Oh, yeah. Yeah, bonny ben na me dia yo. Bonny ben. Just the one for when you cry to bram and no bre was as we so yaw. Into the betting me, ya, mammy, and so bet toilet as a wood jam me out. I don't know, yes, sir. Away so many one equine yeba, empire yeba who fasted and prayers yaw. One winning situation. The banny send after the was so in a be me out. When you ben, I'm there yaw. Oh, Raddy. Raddy, I don't mean, I don't read one team in pie barn. Raddy not day. Raddy not day. Well, when you say Mrs. Winning good. Bonny ben my year, Raddy, whom you moboate. Fiti mi kwala brim besi mi mranti bim besi samri Ewade wa onim se mi yen kwala bonesem Ewade bana mi mpaye no ye na emu nye de ana Ewade hu mobo wate mi mobo na ma mi bi fa to me na so na tamfo so eni wu Ewade Ya nipa wo adwuma ye odwene ho kra wonti ase nipa soro be ya adwuma saa na ade asa na che abena ofra na odi binam ampefe hello abena Hello ya What you say Ya mi ado Ya say ya samna ya samu ya ade na ase wo so yi Ano pa mi sorry ye mi hwehwe bi kura mi hono mi kodam ni se wo kwa adwuma na wan kra me so na wa toilet atu mpa no so mi ko ya mi ko kenka ye je say ya so we jami ya so we jami ole wa jawo na ade ole wa ye de ade ya mi timi wo ya ni se mi ko kama asem say nti ya wa fa ni anto bram ni na bre awade mu ni asase we so wa fa ni anto nti awo na ema no na ole wa pake ne nyema ko no na ade awo no wonu produce awo no bre awade mu ni asase we so wa fa ni anto esansa awo ni manti awo so nyame na de ma ya kese de ku mi kura ni se o si ya meti ne nke bi ma na obeware ya na wo ne se mfiri wo oh wodi aye jaisu na kwa kuma to ye me ye cleaning but me jai wodi anche me ba ho sesi da wate wodi aye kwa kuma to ye jaisu no wate nya me wo bibia bi ko boko wate ba me ba ho sesi ya semo nti awo a emma na akoya pakene ne ma de koyi Ngurufo we so de bi anga bedo aso na gakra bi mi kuna yese wa pakene ne ma de ko awo nti asemo afi wo ku asema da bia metai kan wa hia be ma no eyese wo bedo no na be mfiti pra pope emfa akoma no nkoma be ma no anaba no 100% sa ni adi kan wonnim adwene a eda nipa ni tim a ode no wa be ka bo mu di abobra no wonnim odo no ose odo wo no wonnim asekire say your original do ana say ye bibi do wonnim na ade pra pope no wa ka ya akoma no na ade akoma na 100% oja wa nye broken heart ne beba akoma no hwe no odo wa take wa be for 2% ode ko wo hwe na ebe boa wa be for 2% foforo no ode aka ho no ode ko na ade ode 100% ni nyina akoma na nye broken heart pa ne be chew broken heart ne be chew se hwe da bia meka be mfi o hia ko meka yo ikaye wa mfi ne se hwe se wa yi ne ba ko de ama no odwene ho a wonti ase da bia meka ntini me de ankonam me nam a me dwene ba bio sanza me pensam fon na obi a do bon nsam fon ni dwe bia amfa
nipa bebree taayɛ saa mfonsuo mfonsuo a meka ho asɛm ɛne sɛ dodoɔ naa bɛlɛ bɛte the reason awareɛ no ase kyerɛ nso sɛ asɛm ne bɛba a mekasa na wɔyɛ agyae ne fa na wɔasu agyae ne fa ne nyinaa ne sɛ ɔtwɛn honhom no anim na ɛneɛ deɛ nti ɛna ɛma ɔmokɔ ɛka ntam sɛ yɛgye tom ɔhaw mu ɔkɔdaa nna mu nanso ɛbɛduro sɛ baako yi aboa no ɔna baako bɛkyerɛ baako sɛ yes ɔno deɛ ɔntumi ntena deɛ ɛnɛ ba a mekasa na obiara ani agye na aduro no ɔno na obiara pɛ baabi no ti a yɛde afa ɛyɛ sɛ wobɛkɔ ansa na wobɛkɔ hwehwɛ bisa sɛ ɛyɛ wo so ɛyɛ wo fa deɛ nyame sɛ wo ne ne ntena asɛm hɔ bra no ɛyɛ wo deɛ no no woanhwɛ yie na woantɔ wo na woanhwehwɛ mu a woanhwɛ a wobɛyɛ mistake afei ɛbɛduru mmerɛ bi no na nipa no agye de wode woakɔsi akwantemfie na woyi wo ho baabi a ɛnyɛ yie na deɛ wobɛyɛ a ne ɔhaw ɛna de bɛbrɛ wo ɔmu nsɛm dwumadeɛ no ɛno a ne yɛbu